Minia do popa. So what for years we just say we can watch in Kwana. Enjela ni obeba nenya bo. Sakawadi enne. Na se anteno yini mwedia. Wonso wa yese ono. Amen. Amen. Asumbeji kuku. Asasebe wuso. Esuma beti tiego. Samreno. Asumbeji kuku. Asasebe wuso. Esuma beti tiego. Samreno. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Osrubeji kukru asasi bewus esruma beti tiego samrenwa na semwes Osrubeji kukru asasi bewus esruma beti tiego samrenwa na semwes Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Osrubeji kuku. Asasi bewusu. Esuma beti tiego. Samrenwa na semwes. Osrubeji kuku. Asasi bewusu. Esuma beti tiego. Samrenwa na semwes. Ujinabia wahinia. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Ujinabia wahini. Sewuni Yeswa.
Osubaji kukru asasi bewus asuma betiti egu samrenwa asemwes Osubaji kukru asasi bewus asuma betiti egu samrenwa asemwes wijina bia wahili Bidye wujina bia wodo se wuni Yesu wujina bia wohini wujina bia woyo se wuni Yesu wujina bia wohini wujina bia woyo Sewuni Yesu Osubedi gugru asasi bewusu Isuma betiti egu Sabelo asemwes Osubedi gugru asasi bewusu Isuma betiti egu Wujina bia wohini Wujina bia wohini Sewuni Yesu Wujina bia wohini Wujina bia wohini Sewuni Yesu Wujina bia wohini When you nyam wahini, when you nyam wahini, when you nyam wahini, the wuni Yesu. Usika wahini, usika wahini, usika wahini, the wuni Yesu. Wasem yemo, wahini, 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 the wuni Yesu. Usike wahini, usike wahini, usike wahini, se wuni Yesu. Usika wahini, I want faith wahini, I want faith wahini. I want faith wahini, I want faith wahini. Say when he is what's up? Usike wahini, usike wahini. Say when he is Wajapade wahini, wajapade wahini. Say when he is Woday ewahi edai waya woday ewahi se wini Yesu Otrini ni amani dosu Nansi na kuponte ni fini na Obeju amawa yeyiye yes na obeju amawa ditaw enketi nyame beye amen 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 Otrini
way. Amani daso. Eso mejino. Mejiwo. Ama waye. Isi mejiwo. Ama wedi dem. Otrini. Amani daso. Eso mejino. Entia maame wako akoda eje na ome ede atwen ni wura na ni wura ba obenyane no se me no mienu ye boy em prayer obenyane ye soso ni nyina de anichie eni osebo afa akohia wura no ni ode e ba ha no na yakọ ne da anichie mu yedi na pede so na edai di echire no wenyane ye na edai di echire no nyina ye hia na yede anichie asono Ewrade chichire ebusia wahwere wona di ewre Ewrade enhye ebusia den
Awurade mmɔ abusua ho ban. Awurade mma deɛ asi so enye yɛn ka yɛ sɛ emre bi bedu a yɛn so yɛbɛkɔ no saara na ɛba no saa yɛbɛsiesie yɛn ho ɛde atwɛn asafo Awurade. Awurade nhyira wo ɛnɛ anɔpa yi sɛ wobɛtie Awurade asɛm na wadi so ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Yɛbɔ mpae. Wa woyɛ dan gyama na mema mo nsuo ano na asie mo. Awurade mebɔ mpae de abusua ne adɔfo a ahyia ha yi ahyɛ wo nsa. Sɛ sɛ wo asafo Awurade a woma daa nkwa no wode daa nkwa yi bi bɛdom ma. Yɛbɔ mpae gyae wabaawa a ɔkɔ na ahomekyie mu yi ɛkra nso so hyɛ wo nsa. Sɛ wobɛma wabɔfoɔ abɛhyia no na wayɛ na wo a woatu na wasene sɛ wapa nokwafo wadi w'adwuma ho nokware brada da home wɔ agya ahome mu. Awurade dom yɛn. Ɛnyɛ den sɛ onipa bɛyɛ papa na ɛnso sɛ wodom na otumi di w'ahyɛdeɛ so. Boa yɛn ma yɛntumi hyehyɛ adamudie ɛwɔ ɔsoro ɛdaakye ɛnya wo nsɛm akatua pa. Yɛda wase ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Ewade wo se nya ebesi bia yemfa aseda ena. Wode wa bawa edom abusia. Ewade wo se nipa emfa na eye abieso na abro simpo eye ajewachi. Na so wodo na wodom nti wa ma wa bawa edi mfinhia ma ma edi okro ne. Ewade nye nipa nyina na enya ne sei. Everybody, Wow.
And that's a thing challenging me busy. Hallelujah. Same man for me, I mom, but I saw Momrano Mamma. You don't answer. Abusia. Monsieur Damo showed to for young upon them answer. On your more wretched chief. On Shem, the woman in a so mama sent you. But to for young upon some be a type in the and the money until I will Java and you won't conclude. Amen. Amen. The Busia Nasa, the Beget Mamo. Now, Yakochachia, a year no cancel. Brother H. Amen. Yo, Mijla, Astrabusia, and Emo Abusiani, and Emo de Asadaka Sema, Yan Papa, Emmanuel Osafo, and Asafo Penny, for Nasafo Menina. Say, and I no pay or my boy, Abakayan, Abachi and Red, a Brian near Penny, me, Yan and I this year a damper. Naya can say, Papa, when was half of Mena, Yami Oishramo, a brow can stand on Chronos or Sono. You bet the super pet, oh, yes, you Amen. Amen. Let's all Ebusia Montrasina. Getcha. Benson Misaje